Yeda mu nyina asese bre ne do nyina munya adagye na mohwe ye ne so yeda foforo Nyankopɔn de amai eno nti atena se ayeba besuade mpanyisa tete wo bi ka na tete wo bi ekire asante nkonya no wo mmone kwa wo senti a se bi so nse be nyado akonya bia ebaaye na ne de besua ho ade no eye deebo so ye ka deebo so hene a deebo so ewo hen ewo akiri anaso se bi ewo kumase nkwantie he ya ena afensu so no se ye ka deebo so a wone ho amo ne bohye ebre ben na deebo so akonya no se bi so nse be nyado ye boye osante hene ben abre so ena obo deebo so akonya no ena afensu ya na ye hu se bi so nse be nyado ye ro sante hene badwomu bia no a se wo ba betena se edi asem eye kumase asetena anasa santeman asetena aya ne ye hu dwete kudu eka ho eho abakosem ene se ena afensu se ye ro sante hene watena se nanim nyamu a na brafo pai no omo pai no se okonkon ahodo makomako aduokonokono ena wode tena se kyekere na santeman aya ne ye start so se bodwosan wo adwugyemfi bodwosan wo adwugyemfi wo ye hwanya na afensu so eye den ena afensu asante di ne so enkunim ye besua no enyinara medin de maame fuza kai so be subscribe no ahye ama foforo so enya bi ahye ye ka deebo so hene a deebo so eye sebi eye nkrom akomako aduoso enso a won kabomu eye kane kumase krupon no anase kane kwaman nkru no na deebo so eka ho bi ye ka deebo so a megidi ye sebe ye wo se wo kwan ekwan wapa da bi eye kumase heya esanse na deebo so dwuma no wodi de boa sebi eye kwaman hene anase kumase hene ansana sebi asante ka ohuma bom akoda nkyirasa no enu nti no na wo ben ye pa na sebi no oben sebi eye opem so ose tutu enu nti se ye ka deebo so a baby owo no eye dum ministries honom no na se wo sane de akọ poku trading honom na wo sane ase honom akọ eye presby mission honom ni nyina no eho ye deebo so ne dade so aba ena ebohye na esanse na woye sebi woye wo hene chochomucho nti no na wo ben wo hene ye pa kane na bakosema me yehu se na asante ahemfie na sa kwaman ahemfie na enne wo baabia se military fort no ewo no anase baabia military museum ne wo no sebi enne Ghana Commercial Bank anase ne Bank of Ghana edi nhwanimu no na eho na sebi na eye asanteman ahemfie kopem se Saganti war no abrafo beto hye asanteman so mpofiri mu a won se ahemfie a won se ahemfie no na ekun na chi no ansa na sebi so sebi nyado asante ahemfie ekọ sebi ahemboboa no a enne menu nyina yenimu no deebo so ehene ne dwuma ban no wodi de boa sikadwa na se wodi de boa eye asanteman ena afenso so ebusua adehibusua ban ena sebi won edi deebo so akonya no eye adehidwa anasa sebi eye mamadwa deebo so akonya ne de sebi so sebi nyado eye mama akonya eye sebi eye adehi akonya aseche busua no ena sebi so sebi nyado mu de deebo so akonya no na deebo so akonya no Prof Kasim ye kasa wono ena ye chief confidant ena afenso eye security officer ede ema eye wasante hene na se ye kasa ye chief confidant a obi asebi wono wo hene ekatirimusemo ena afenso obo wo hene ho eban enu nti apaye mu no ya na ye tese obrafo epai anasa wo hene abrafo pai ne se ye wasante hene konkon makomako aduokonokono ansa na wotena se da kyekere na santeman enu nti bebe na tumi wo bia no na sebi opem so setu na wo hwehwea na afenso so wape ede aka no ho esanse na de nkyiraman no se ye kọ de nkyiraman no so sa kotu de nkyiraman na gu no na nya konketwa enu nti sebi so sebi nya do biri kofa no che ehwehwea ye kan ne nua ho bebe atumi wo bia no omo pe de be kan babu duro ho ena afenso so no tumi ahodo aka no ema asante ebe ya asante enu nti no wo nya ne nte ye se eye adanse bodwosanwo wahene bi wo ho no wahene kese bi wo ho no waben pa
na na wɔhene no ɛwɔ dwetekuduo bi a na dwetekuduo no na tumi nko na ahyɛ mu sɛ etwo eno nti opem so setu enne ɛyɛ bɔdwesango adugye kɔɔko maako enson a sɛbi asante anase Kumasi entimi enni bɔdwesango so enkunimu eno nti wɔn ba fie na wɔn ba yɛ no ɛna sɛbi ɛyɛ opem so setu enne de ɛbɔ so hene sɛbi essence wɔne ne katirimusɛm ɔno no ne fa adwene ne kwan a wɔn bɛfa so ama sɛbi Kumasi ene asante apagya ne ntino wɔne ne nyinaa kɔ adwene sɛ ene saade a se yakɔko mema komu maako nson na sɛ nkunimdi amade a ɛkwan bɛn so na yɛbɛsa afa bi mu ɛno nto mu nyinaa so adwene ɛyɛ sɛ ne saade a ɛyɛ de ɛbɔ so hene ɛnane ne ho sɛsɛbi otwa abɛ na wɔnkɔtena abɔdwesango ɔkɔyɛ no so okotwa abɛ sɛbi na wotwa abɛ de ansa kane no amane ne ebibi ebeye bia na yɛ nsafuo ɛna ɛde yɛ ɛno nti de ɛbɔ so hene saa brɛ na na sɛ de ɛbɔ so hene anu odi kan ɛyɛ amoa panyini ɛno nti amoa panyini ɛkɔtena abɔdwesango ɔkɔtena abɔdwesango mfie maako mmiɛnsa ɔkɔtena abɔdwesango mfie maako mmiɛnsa na wankɔtena hɔ kwawo ɔsakɔ wade abɔdwesango adugye mfi ne wɔfa ase ɛna afei nso nam sɛ na ɔkɔ abɛso ne nti no da ne da ɔkɔ abɛso a na sɛbi wɔde nsa ɛkɔ akɔma ɛyɛ bɔdwesango ɛhene ɛyɛ adugye mfi ɔkɔ no ɔde nsa no kɔma no a ɛnam sɛ na nyansa adɔre ne nti no na ɔsa ɛyɛ ɔhene ɛne ne tena ase ne di nkɔmɔ ɛno nti ɔbɛyɛ ɔhene ɔbɛyɛ bɔdwesango adugye mfi ɛhene ɔbɛyɛ nadamfo a bibi kyerɛ ne so a na ɔno no esusu ho ɛtɔ bi mpo a wɔn kɔ a ɛyɛ na nkɔmɔ no yɛ dɛboro so a na da ɛbɔ so hene etimi ɛda ɛyɛ na adugye mfi nkyɛn ma ade ɛkyɛn nti ɛkame ayɛ sɛ na wada ne fie ni a ne sa na wɔn dɔ ne yie ɛsan sɛ asɛm bi ɛbɛbɛ bia no ɔmo de to n'anim a ɛho adwenkyerɛ ɛna afei nsusuye wɔde bɛba no ɛyɛ a na ɛtɔ asomu ewura kɔbɛ mu na wei na da koro bi ɔkɔɔ ne sɛ de da yɛ a no wɔkɔ no ɔmo kɔtena asese wɔn di nkɔmɔ wie no na adugye mfi ɛkra sɛ wɔkɔ akɔtena ne mu kakra enum wɔkɔtena ne mu no saa brɛ na ɛka mɛɛzɛ nhyehyɛ nyinaa egu akwam awie ɛno nti amoa panyini a sɛ bi no na ɛyɛ de ɛbɔ so ɛhene ɛbɔ wura a ɛyɛ bɔdwesango hene ɛdɛm ɛna afei nso so ɔkɔyɛ ne mimu a anasɛ sɛ bi ɔkɔto hyɛ ne so ɛtwa ne ti saa brɛ no so no aboaboa ne ho afre Kumasi fo nyinaa ɛno nti na Kumasi sadom no so ɛduru bɔdwesango a sɛ bi wɔn to hyɛ bɔdwesango fo so ɛdi wɔn so nkunimu a wɔn de dwetekuduo no ɛba ɛyɛ asante na ɔbaa yɛ no ɛnam ne nkodene ɛne sɛdeɛ wɔsi kodi dwuma no fa yɛ ne nti no ɛnam so ɛma sɛ bi ɔpem so setu ɛbɔ ɛyɛ de ɛbɔ so hene ɔbɔ naba so a ɔma nabodini ɛyɛ baafoɔ sɛ bi so sɛ bi anyado wakonkodene ɛde ama sɛ bi ɛyɛ Kumasi ɛno nti yana mpempi no kane no yana mpanyi ka sɛ hu sɛ biribi asi a ubusa sɛ ɛno a ɛden ɛne siya asante kunkun pii ɛna afei nso wɔka bɔ mu de kyekyere na santeman ɛkɔn no so tietie bi na so megye di yɛ sɛ na so tietie no so bɛpem ne menasepɔ no bi egu so ɛwɔ hɔ pie no wɔn pie ma abɔnten mekan yɛ deɛ na nso hu sɛ menasepɔ no ɛwɔ hɔ no mo ɛno nti sɛ yɛka dwetekuduo a na ɛnam sɛbi so sɛbi nyaado de ɛbɔ so hene ɛnsa so ɛna sɛbi asanteman ɛnsa ɛkaeɛ ɛko pii ɛna de ɛbɔ so hene ɛko ɛde boa ɛyɛ asante ɛno nti sɛ yɛhwɛ a wasa ko de ɛbɔ so hene ɛkɔ bi banda ko de ɛbɔ so hene kɔ bi ɛna afei nso so yɛ dagomba ɛko nso so de ɛbɔ so hene ɛkɔ bi na nananom wɔn abɛdi adeɛ sɛ de ɛbɔ so hene no wɔn ɛna sɛbi so sɛbi nyaado wɔn ɛtoatoa so yi baafoɔ moa pagya baafoɔ amoa panyini wɔn na sɛbi so sɛbi nyaado odi kan bɛdi adeɛ sɛ de ɛbɔ so hene wɔkra kɔɔyɛ no nana wɔten dwomfoɔ baafoɔ wɔten dwomfoɔ ɛna wɔn nso ɛbɛdi adeɛ sɛ de ɛbɔ so hene
na woten baafo woten dwomfo kra koye no baafo asamoa bayuwa no no so ebedi ade se bi so se benyado de ebo so hene baafo asamoa kra koye no baafo ata framfa ena ono so bedi ade se eye de ebo so hene baafo ata famfa enso kra koye no baafo wosei abenase ena ono so ebedi ade se de ebo so hene baafo wosei abenase kra koye no baafo kwaku hemen ena ono so ebedi ade se de ebo so hene baafo kwaku hemen kra koye no baafo kwabena samoa ena ono so bedi ade se de ebo so hene baafo kwabena samoa kra koye no baafo mosi ena ono so bedi ade se de ebo so hene baafo mosi kra koye no baafo kwaku donto ena ono so bedi ade se de ebo so hene baafo kwaku donto kra koye no baafo kofi chem ena ono so bedi ade se de ebo so hene baafo kofi chem kra koye no baafo woseye sibe odikan ena sebe so nse be nyado obedi ade se de ebo so hene baafo woseye sibe odikan kra koye no baafo woseye sibe otosomienu ena sebe so nse be nyado obedi ade se bi de ebo so hene enu ntse ye ka de ebo so akonya no a na sebe so nse be nyado enya akonya ketwa eya akonya ehuhia yero santa hene pa enam na dwuma so a sebe odi edebo a eye asanteman ebra na asanteman chechiriye no eni asanteman kanko ne asanteman peja na asante ehia tumi bia bebia tumi wo bia asante ehia keka wo mo ho abomu se de be ya ombe yo man kese a obi entimi nsore enka won entofo mana se won pone ho ntokuru ense no na de ebo so hene ka ho bia otu ho anamo eboaye enu ntene ye hu se de ebo so hene ka ho bi ena se bi so nse benyado opem so setu sebe wasante hine odikan asanteman ensa eka ayedwete kuduo nemum enye dwete puduo ayedwete kuduo ena afenso so ye hu se de ebo so hene sebe enye kuro bi ewe akire bia nemum ayedum ministries ho no mo no ekwa asane akọ presby ho eye presby mission ho de ebo so ene dade so oba ene bohye ene nti edum ministries ho num nyina no eye de ebo so nemum enye adum so ewo honom a ye be kiro ba bia adum enso so ehye eda ena de ebo so dwuma wodi no won na chief confidant ede ema sebi osante hene won ne ne fa adwene ena afenso so wasaye na security officer wo bone ho eban eno nti akonya bia ne kuru bia wo man mu anase wa asante no ewo ase ewo senti a sebi so sebi nyado won eboye ena ye hu se eyopem so se tu abreso ena afenso wo bo eye de ebo so akonya na ekwan wodo de ebo so koye no waka asante ho ekoye no eye de nkirakon ena afenso wasakon okobi banda kon okobi ena afenso dagomba kon no so okobi ene ha ne yade yadesua no so esi ene yasesua se adechibusua won edi de ebo so akonya na eye asechifo ena afenso ye hu se yadesudwa nimum enye mamadwa te se de sana akonya no eye mamadwa no otwede mpo nyankopon ya adoma ye behia kai so be subscribe no ahye ama afoforo so enye bi ahye makramo